Atofo a mo hwɛ yɛmama kwapa de ba Sekyere East TV so. Efie ensɛm nko a Sekyere East TV ɛyɛ online TV station sabri yɛbɔ apro ɛwɔ Sekyere PM nsirim ɛyɛ Asante Asukɔre ne nkuro nketewa Asante Afigyaase ne nkuro nketewa ne yɛhwɛ ɔhaw a manfo ɛnamu ɛne nneɛma nipa yɛ abasobɔdeɛ ne nyinaa ne yɛtwa ne nyinaa ɛde abrɛ ankorankora ne nipa a wɔn wɔ Sekyere PM nsim ne wɔn so a wɔn akyirikyiri a wɔn ne fie ɛne adɔfo a ɛwɔ wiase nyinaa no mu deɛ ɛkɔ so ɛwɔ Sekyere East na ne deɛ baabi a hu yi ɛyɛ Asante Asukɔre a ɛwɔ Sekyere PM nsim mu a ɔmanhene na na susu biribi krɔbea Asante ɔno ne ɔmanhene a wɔ Asante Asukɔre na daworoma ɛne deɛ ne kuropɔn mu ana yɛba bɛduru yɛ Asante Asukɔre na wohwɛ Sekyere East TV akɔ apora bɛ PM ha sɛyi ɛne dwumadie deɛ siri na so ɛyɛ fie ka akyire a wɔno ana dwumadie o hostu na wei ɛyɛ sanitation report a yɛde ɛbrɛ wo ɛwɔ Asante Asukɔre ɔhaw ne amanfoɔ ɛnamu ɛwɔ Asante Asukɔre kurodua no mu ɔnom Asante Asukɔre kurodua ɛyɛ kurodua ɛso yie paa na ne Asante Afigyaase ɛyɛ twin town a kuro no ebom uhu Afigyaase na uhu Asukɔre ne mienu nyinaa ebom enti na afie ka akyire aba be piem hɔ nom a wɔde report no ɛbrɛ deɛ ɛkɔ so ɛwɔ Asante Asukɔre na saa dwumadie nyinaa no esiri na so report ne nkɔfa mmerɛw sesia yo adɔfo a mo hwɛ yɛ asabe gyina Asante Asukɔre na na surubi krɔbea Asante mahene ɛyɛ ne kurom ana yɛ gyina yi na kuro na yɛ gyina mu no wei ɛyɛ Asukɔre Amas kwan so sɛ wɔkɔ Amasa kwan no so wɔ no ma ufi ɛyɛ Asukɔre kurom na akɔwura Amasa ɛyɛ wɔn nsa nifa so ɛhɔ no na asabe yɛ gyina bɛhɔ abɔra ɛwɔ machi no ɛnyɛ bɔra ketewa na ɛyɛ awurahosɛm kɛseɛ paa ɛyɛ adeɛ egu kuro no anim ase yɛnim sɛ ɛnkyɛ bia na Asukɔre mahene ɛba bɛdi nafahyɛ ɔwɔ ɛba bɛba kurom ase yi enti yɛyɛ sɛ ne sɛ amanfo a mowɔ Asante Asukɔre mpanimfoɔ DC MP ɛne mu a moka bi ɛwɔ no Asukɔre mahene yɛbɛsrɛ mo muha adeɛ a ɛwɔ ha sɛ no ɛha aduru yie pa amanfo kompleni a bɔra esum ha sɛ no ɛnyɛ bɔra ketewa wobɛhwɛ a kyɛ sɛ ɛbɛtumi de yareɛ bebree koraa abrɛ kuro no kuro yɛ abɛtumi aba ntontom bɛtumi ayɛ nkɔfoɔ na ɛyɛ abɛtumi aba a wohwɛ sɛ de bɔra ɛyɛ bɔra isi hɔ no mu ɛnyɛ nɛ bɔra yi ɛyɛ ada no bɛpɔ a kyɛ sɛ ɛyɛ ade bi a wowura kuro no mu a ne obi bɛhu a ɛgu kuro no anim ase yie paa ɛno nti yɛbɛsrɛ mpanimfoɔ sɛ monhwɛ na bɔra yi munyɛ hu biribi ɛmfama wɔ mu aha yɛ Sekyere East TV yɛdeɛ yɛhu asɛm no a yɛbɛka na yɛnim sɛ mpanimfoɔ kɔma nso bɛtu mu anamɔ ne district mu ɛbɛtu mu anamɔ because bɔɔla no woyɛ sɛ deɛ ayɛ no a kyɛ sɛ ahipɔ bɛduru baabi a biribia nsi hɔ no mu ɛnso twa sɛ ɔmoto bɔɔla gu hɔ no na amanfoɔ nkora pɛkyerɛ mu sɛ ɔmbɛpie hɔ no mu agye sɛ ɔmo nante bɔɔla no so na ɔmu tietia toilet mu ansa no mɔtumi akɔto bɔɔla no agu wei ɛyɛ adeɛ bi a ɛmmoa enti ɛbɛsrɛ mpanimfoɔ kuro no yie deɛ nti ɛnyɛ nyinaa ɛka ho asɛm obi nka obi ɛna obi ani asɛm na mmom sɛ kuro no kɔ nkan a ɛkɔ de bayɛ nyinaa kuro no yɛ fa ɛkɔ de bayɛ nyinaa because sɛ kwampa de aba sɛ sanitation day yɛbɔ mmɔden sɛ district biara bɛprɛpɛ no mpɛtɛm na prɛpɛ mpɛtɛm no nyinaa wie na wɔhwɛ bɔɔra a ɛsiw district mu na wontumi ntu bɔɔra wei a ɛdeɛ ne bɛbrɛ mfasoɔ biara ni so because wura na wɔprɛpɛ no aha na wode bɛgu no bɛsa de ɔhaw abra amanfoɔ ɛte mpɛtɛm a hwɛ efie ɛna ɛtwa bɔɔra yi ho ahyia yi enti ebi tam bi kora mframa fa kɔ yɛ sɛ wura no bi tumi ɛsesa na akɔgugu amanfoɔ fie a kyɛ sɛ ɛyɛ no nguasedeɛ ɛde ma yɛbɛsrɛ mpanimfoɔ yɛsrɛ mo muhu Asukɔre man mɔbɔ na bɔra wei deɛ mumetu mfiri amɔmfa baabi asi no koraa no ɛyɛ adeɛ ha adwene senior high school wɔ so ha obi atwam akɔhwɛ ne ba a ohu bɔra yi enti egu yɛde ba ase yɛbɛsrɛ mo etu hwɛ a bɔra no mohwɛ mede mo kɔ ama mo hu sɛ de bɔra no ɛso no ɛteɛ ni gyina so mo hu sɛ yɛbɛpɛ kɛseɛ paa hwɛ wohwɛ a sɛdeɛ ɛso ayɛ tan sɛ mi gyina mountain so wei nyinaa ɛyɛ bɔra munti na wɔsom etu yɛ bɔra yi a kyɛ sɛ firi ɛbɛ nyinaa no ayɛ adeɛ ebɛtumi atu ɛde afiri ano because ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛboa yɛsrɛ mpanimfoɔ a mowɔ mpɛtɛm ase yi baabi a megye mehu Asukɔre kurom baabi a o wei kyɛ sɛ wei nyinaa yɛ nwura bɔra etu ase yi enti mpanimfoɔ bɛwɔ amommoa yɛn na nkɔmutumi ntu bɔra mfimfiri a wohwɛ a amanfoɔ adwuma wɔ aseɛ o obi ɛyɛ some ɛwɔ ha sɛ ɛdan na atwa ho ahyia na wei esi kuro mfimfini a ɛde anim du aseɛ ɛna de ɛbrɛ yɛn enti yɛbɛsrɛ mo sɛ mpanimfoɔ madaworoma DC wei deɛ Ibrahim Adams yɛsrɛ wo wei deɛ wobaayɛ nkyɛ so yɛnim sɛ
wobetira bibi dia fa border hu e dia ma me so bo ho modern wo dia so wo ntimi nya hwe wa score no border hu ko ade wo betuma score fo na obehu abasbo bi on beba asanso na doctor na yi afi MP wo so yesrew wo si ade hu so betimi aye yeso abawroma sawu so betira hu bibi e fa maye na we dia ascore man for once almost sure e border hu yesre ba bi me score free bia no mo modern na metu border yi en fa maye yesre mo ayantwa ma yare ma na manfo kogu yare sabia na afi na ye kope nduro bia be hwe ma beboka akoyem se yare bia tie si askore wo betimi yare kase esi askore a wo we ya ibe bebre no be hwe wo nkwa e bi na ibe bebre is better so you be prevent yare no than say be twa ma yare na ba and 24 hours of prevention is better than cure etie ye ntu border na askore fo esurudo ye ni do na nso atwetwe nkomo e dia fa de ekosoro ye nkotie omukomo twitwi ni bi a yanka se nya ba afia a woni host e no mutwe nkomo ye nkotie bi emra wei e ye revo katachi afifa me na mbe report no e bre ye nko ni nkotie nkomo twitwi ni bi amwa me wa sokole na ye bola ye tuhura gusuwo no ye bola ni nya baako kura kanka ni se nsu ato wo ba na tietie bi mu ni adiem tie sra ban se wo hu ye mo bona sokole ma ye nsu ye tu aba wama buaye woni ye bola ni ye toilet maye yesu enya asundue ni de ense timbi won ye maye ye beda wo mo ase yesra ban asokole ye kan wonto wo mo aye ye metimi aka no ye bola ni nye ye toilet nye to wo mo aye na wo mo aye na wo mo ni ye maye ya de sra di asokole man so de tu wo mo ni mo no pamsho boko ti bola ni wo mu chesika na asesa no mu no ye chesika ba blaka krani asu ye tani ye Jessica tuya ena ze si anso obi asaba ye si amusa discount se so ye tani na no wa no ba discount ye se ba so me ni ye maye si amu ye ni etua sika ne dia ye asokole ma na ha ye na mo so ta sa na ba ye tietie bi mu nso ni dia ye tua sika e ha ye tie se no ma ye maye ya de sira dia de tu wo mo ni mo ano no so mo mu aye ya sambe ma fo ni MP fo wo mun ta so kwal ma ti mo nye ya toilet ni ye bola maye na ye ble anya pa cho ma chi o fine be ba cho ha ye se cho East TV be ba cho ba e ma hu se wo ti bola yi so ba cho de na wo ye na bola yi so bola ni so ade me ba ye no se wo ba na se wo hwe ba bi ti se chira ase ya be o ma to bola gua ama ha nyina ye ma bola ta ha nyina ne babi amona mo ba nyina o mo de aye bola enti be na ma hu se first so me na me wa na me ye enti me babi ana bibi ase na ma be na me ko na me nua ba ko bi so wa friend sky na me ma dwen se me ni wono ma o do on plan no nye ono so di so ye na afi masa ba na me ma dwen se me ye ehihye so pipia enti anu nti na ma me wa ha se no pua babonti nyina me ana me ko gina ho na me ye ho adwuma na omo ba so e ba benne enso kra no nye se omu tua bibi e de ma me o ye so oji om bibi kra na omu di do atem toilet man bola man enti me kra no na asen ka me maboma bu omo am pesen ka me jaye na so adwuma de se obeka se na ona omo se no kra kwan de no ntina e ma me gina no a me ye no be ba cho nti bi anhia oka obu chabe kabate bi mo so ho de a omba krom se ye ba iti toilet mu na apapa ya bu eso na adinti se won so bo aye bi abi mo won so mutimi de ba ebi so ho a wo mo de omba krom di matem toilet man bola man ha nye wadwa pade enti pa firi ha na me de me hu se de omo ye na mbo ase na me bi so ame ejina ha me ye no number cho ma hanom no na wana ne o hanom ntwe sika na wana ne hweso me ma ha nyina me ma di kan ba ha me bla ne se dom o se dom na odi kan ba ya nsa na wi ba no enti ono na na me ye ha adwuma ye ma o ye den o ya na ye so adwuma sisi ba bia na me de na emi ye kakra na unya ba en de na chese bibia akoka o se o me ba sa na Africa de na agegu kra ye bibia yeje ene se me so minti o se me na me wa enti anu mo se kra na me be ye de me so ma ho de ebitimi ma ba che ma akwa ba se cho East TV be pa cho ya enya do be ba cho ya ba ya hu se bola yi ha mo pa pa cho de na betima ka afa
If I told you betting your cafe, how you be bree. As a cherry same feeling. Yea, a honamity. Boyle, ya transwatch it. Ya woman, maybe true say, Boyle, any fee, or ha. You fear back one hay. It's a biny be a ba, a cock, a ba, the cock. Personal, na ye Jessica. Do quada. You are my young I bet paraso. Ya yes, come. A dream be, and I assembly woman. Yafra, honorable Yafra, a buy into a buy and no container, a besiha, and no has yes or Jessica. You tria, you are her kama, a young man who befako. A dream be, not for a young man will be a fat. No go happen to us, I tear chili, container it to tea. Emma, I'm say after a few soon, I take a drink. Also, the year, assembly money. It attack a good person, not container no, and I take a good person, a container it to tea. A coin, I may be. Eti ahanu bia beto bola egu ona bo agena ho se container ye ma o mpene mo be fa ho o mo de ba ha bola ba ko ni sei e da kaja fa ho e ho so bola no ba ko ho e ye ma o mo mpene mo be fa ho o mo de ba ha a se container ni ha e so ye ma bo kroman yi die ahanu bia be gu bola eti se so no ye mpra so e so beto bola ni gu ari agi sika unya kwan kora an kwachire ho wakoto bola negu be ma wana tisuo se wohwe awia na na do kwa ade nchi no na ha nyina ye bola se obebbo kwan na tum na kwan na dam ye timi akwachire ho no o montum etisuo bi ba na ye se so ntum nti aso nko wo hwe go ho basa na woko se nsuo beto na fra mefa bola itu obele wani su de bia nya bi etu kwachire mo bia nya bi aso sisa se wo de begu so basa agi sika bola na enflamatu bola no abegu fie ho no wotima ko kantan na enu wo de entamo hafo no won pepe fie no bi no wo mo soso emeka se obi abeka de mekai etu pansam ko chiri wo sisa na wo de ba wo be se atue sika eti ala humeti sem amaye eto da wo be da benyin no be mai seti fie bola iso on tutu fom o mo fa ka metwe o mo sa no de gu bola iso ifie na wachire ho no mu ya monko ko bisa wo mu wo ho abe ho sese be toilet no tini ba madema bi ba be bia chese wo mo wase ho no so hu na mane papa oto ba be de benyin asese be dan mu ana ya sese janan abegu wo yi wo hu hwi nyi ana juda so mu mitimi pie wo be pie no ha nya wo hu na enyi ni wasa akochim eti bola ndi no ni ati yen madema sha school ma mi otimi mankola ni fi school no ho ebe prapra bola yesu bu bokwa yi ho ekọ hu de beye na saje nsam wo mo dokora se wo mba do nche eso nche wo de hasaye eti bola ni ni tie video ko ne tie ye papa haya dwe pa tie sremo ntwamo ni na mo na mebua ye wo mo bua ye beye no wo se dom na se dom wo so no wo mo adi sika eye bola kama eye tie fi kama se dom wo ya de papa ya nri ya twa ba sembi esu ya behante ha ne gu bola ni mentwa ba wa ha metwa ba wo kabre ejire san se ya behante na ha ne nyina ya ba bola enti bola we ni de ya bola ba tan a kuro agye papa ne yenu enti de ntontom e de ya le enu apa me call hospital do etwa ma me ba ko 740 ba ko 1 million asana de insurance ne cover ya wo de ma me eni ahoto eni asodwe de bia ko hospital bia malaria udidi a wo de toilet yi boso bibia ye bia toilet yi de eno an ye de eti yesre aban ni mpanifo wo beboa ye be yi wo meboa ye ti ha de ko ni ye bre da mo ase nsi da wase Ogo nipa chama kwa ba setre east. Mejo so ba fa. Chama udin bi se. Ba she friend sky. We ba cho dem beto e bola ipa che dia na so e ka fa. Bola yesre empanifuo. Yedi ka ya fa ma che. Yedi ka still na bola no mufi. Se so especially so to say na twin be na so na omo betietie no mo a utu fie utimi di. Wo no ti hai. Utu to utimi di o. But ukoka omusi dia ukoka mufi bila ya daroma eno oboya kakra ama European bola na yeshin kakra tie self district no yesre DC no any askoni from penifo mommo aye mombo na bola ni ekuye ebo ena je se entuntum pa entuntum ka se pa na ba ye bre
yalia no eba yale community fi China da ba yi na so ebe tu no Africa ti yale bit me fi askole ha say oto mo so wo Accra ho de mo anti yesro mo o mo hore mo mo ale bitu bola yi mai Madam Bachoma akwa baba secure East TV Pacho Felse. Pacho FM Florence Ajuma. Pacho de abetu ye ni Pacho de na so e ka fa bola yi. Pacho de me ka fa woni say e o say omo bebo aye. Every say ye tugu from say na say sky ha adwene kakra. Ana afa yi nso no o sha say madress na me say betu nwura na gu no. Enye fe yes akra metimeti tia toilet mu ade. Yesro mo se omomfa omade ni bimbesi amaye se be ai betimi dia go mo fi se yetubu form na se chi akabe ha adwene kakra ti kakra metima ka fa hono Pacho reda wase Pacho na fa ose me kwa mianwi Pacho mbola ya baba betimi Pacho de na so waka efa ho ye wonzem bebre ka ensem ye ka se kan ya ye be kan ade be chin because nsi awazi no se soda se na kwa de busu a ama center kwa yen soda ntini but ni soda se fi se ya ntimi ko ntene di haye papa nti seramo mo se abaye njo muna mo kan ebem mo kana mbonu fo ntena ha no haye area ha nyina ze di jantu ngwa mo sa be prayer boy eso nke bo awo mo aha nti seramo a ma ba bi mo kan wa se na mo kana so mba bi bi so mba ni na yenso ye ho te kakra yenso ya sem kakra ye ho kana oh wetina ha bola ni begu ha fi do se ni okay kai 23 eno mampani kufo ableso on be two dollar wi kakra but since that time we be sinano omunyo ma de so ma ba do sa di dollar no djuma entino yesra ma se tuno betu fi ya se mampani kufo ye ne dia ene nka da bo ayen ni mo so hana so metu so me pe ba bi se no be kra gu se ya ma ahana da ho ama matimi bi container be su ama se be ya hana be fresh nso a yenso da bo ayen edi eno an yenso ye bi so ye hwe ho akwa se beba Secure East TV Medos. Pacho na odin se Media fe dubi. Pacho eya mo bola no asem ya kan Pacho de na obetimi akafa bola Bola no de nyamienu. Ekuen. Ye yimi ana me ka kire mu. Chesem tontomo wi ya. Cheso bia sori a ofiri ba bia o wa odura no ato. O mi se nipa ete ha. Onye se nipa na ete ha no mo. Etimi efa gotani mo na batai ha. Eno yetimi pa ekobola ni be bodi o ho. Nti bola ni de etu ya firi akora. Pacho so bi se bola ye begu ha na mfie do se ni Bola ni de manya mfie aduesia mienu ana akiri kora. Ya wo ni nyina na bola ni wo ho. Pacho ne se ya na etie Dabi. Ebe hu ya ni de na nti sa ne nipa tena so. O prepa boam. O bakura ne toilet wo ma ye be chew. Sa be na tankas fo eduma. Nti o ma atu amena. Ya o ba kote fia. O ba na de bibi. Na o hie bola nso egu. Nti de wote so no o prepra so. Na odi jato. Sa be nso na wo nusu roba yi. Na ye haban. Ani pepa. Sana mi hu nti roba na no yi na roba ye ama bola no e kosoro sa. Na kanena na misane de toilet front mi fama ho. Nso ne de ye mo baso kwa e betina so ko toilet oso. Pacho nti o habe ena de mamu amutin pentema O ha de ma ye de yale nko a be na atwu mi ni na e de ko tu mi ni ho. Nso ma yale a eno so nya asem ketua. Chese ye sori a yale nko a efie bisu okwa sa tuntum no a na de bre ya wi ye da net mu so okwa ye nwa de mo na ye na de be nya wi. Pacho nti mo stress o mo betu ase mamu ana se fa container misi o mamu De peso mu tu ase kura mfimfiri ha no mo. Na so mo di container no be si kura mo na ni partner ho. Container no kura mo aye. Ye mu tu ase kura mfiri ha. Emfanko emaye. Sana yesre. Monye ya dum.
Girls. Baby, I trim so dear, and yes, sir. So, Sanka, Mumbo and Anka, Ebianka, young pushing quite a chilaka crown, and Comumma, if one book receiving my one. Pastor, Madam was Pastor, a fair Maria Lasson, from the regional students. But that was your school was not there. But I am to go and Timus, said the pen. Lancaster, your for more than Bowling. When I was a watching class, when I go up. Say, ball and men are warrior as watching class in the Babylon Koyab the Joe. I worry, young Catan trauma, Yambe ball, Yambe football, and my. And I see, said I see. We need some amount for a kaye na a fear catchery any assemblyman a one patamon so a train and como. Him could see almost come out to train be and famra. Assemblyman or no and a share sabronoa, border I was also a train como. Him could see the new December embracia. I say, such a TV, Madame Massey, say, Monsieur Another in some person, Monometric train como far the baller or Mechi has say. Oh, I'm say me buy enche assembly yeah kotofo frafe na ya bansu na me buy na ball nya say yeah penso na abedu ntom penso we na ho ene e beto but yan so buy no in fact e high first na omujiska na me buy no na nkrofo e wa compromise ade na ball a yedi go form na ye jisika na me stop wo mo say mo obi anyi sika biem na who kwan ebe faso a ye de ball no ebe faso mi say bi abebi sam say na mba ya na moto be na moto afa ho say mini nananum nanu kwaside etwam omofre e ma assembly members e was score ko hia ti ye koye na omo de ball a asem to ye ni yenso ka de be to ye e kire wo say no ko asokore mi ngasa hanko a asokore ade e high pa ball so he ball ye si he ya enye easy ma fight ya minga se MPP breso bana bo se dia e preso ni ko ne ho to one among the home pictures ni ade koi omo ye so mbeba bitu amaka na omo de koi e da we mu so ba na director na he chiri na yeni DC to no nso ye ko ene ni ko di sa wo so e ma no nso share bo eye so nkrata nyina ase o train DC nti ma mene na achempem hin any assembly members na was ko ni bi ko e de asem ko to wo mani but kasa ni nyamu na kontin hin ama ya so ate se askole man hin se o man hwa me ye ntu bolo ya nti ma kontin hin bi fu e ma ye ne achempem hin ko director ho e de ko to ni e ma nso share bo se o train DC the DC ba ombehe anamo ombetu in fact oma behwe ti se omo na ye twen o so ombetu bola no amaye e ya de e haye pa titu asukore container ko de bola gumu yini bi mini de se munya akonya ko ba bi a bola kesie mu ho nna ninka ne se chisi ade ho na omo de bola ko ni na o mpesu aso ntinka de bola eso ko be sukachi enso ko hebe honso omati ye bubola na meno so we bubola kwan tijani akwan so eno so yakọ yes enko mu pia ebi ko bu amnani in fact e haye ni aba haye pa say ni ye to nsa frɛ adofo em sa skole ni omo ehweye was ni say eyira omo behwe nkrofo behwe ti e besɛ asokolefo a mu akwantum ana mu wa ha so mu ntwa mani emehweye oramso efo ye bre ya bia yugu ye bola eni ye janan so ho janan ya no kra da ya nka ho asem nka MPP fo na nka isi we ya maye ena o maye mi wi ena me manfo koso enye ye sese ni pa koso nki wi aso a ka be hu senye toilet MC eni enwo me tinka MPP adawroma ena nka ye we ya maye ena o munsu fofi anto ata o me de ko iti ese so ko manfo nyina ha se o mu ntwe mani na o mu hwe o ram so fo na ye bre
yɛda wɔn ase ti bia ɔte yɛn ka biara no sɛ wɔn ama boa yɛ a yɛntumi mfa yɛn ni nto aban nko ara so aban bɛba abɛyɛ ebi ɛbɛkyɛ ti ɛsa nkorankora sɛ ɔmo nom wayɛ ɔmo asɛ bi nyame ato ɔmo nsɛm no ɔmo ntwa ɔmo ani ɛmɛhwɛ asukɔle man yɛda ase. Some have a baby, Mijina street, a call a man's on him. So, I shall ball a yarn, a ball and a chia, baby, see a crown will be cracking me good at him. It's a sweat, set moon, dom, Namumba boy, and intimate to ball and a free honey. The baby, I done it, a good chronomy, a crown pay a sweat a bang.